Pay attention to this particular video. It's very, very important. Obaso abomodian say obe like it, no share, no comment it, no chere wadwene. Na me no na edi sa adwuma di we. Ebrebi atwamu Dormaahene ba abontene betena simpie so ene apaso toto ayempia ade to social media so. Na sebia buru sebia kronto de enim se panyin kwase ade na nka ehu bi da Dormaahene. Na enuma we hya ase ni na nkrofo bebre adwene se Mmrantiehene na na asamo nye de. Mmrantiehene ni so ade, Mmrantiehene nye Mmrantiehene didi mpanifo atem, Mmrantiehene ye hwehwanimu, Mmrantiehene ade na akasa tie mpanifo sa na enede mo de mebo ebebre me. Na ne yie mu na ne ye ka. Na enye se bia ni amo ho ene nkora na ye teti atese ewo social media no so sa na ye tie. Enye ya. Na emomu no se ye de ye na anya oda ye nya ofaye. Mmrantie bia ye fe no eye Dormaahene. Na mo amunim se na husuo ese ma ahusuo na woye ohini be ni a jimi aye ne se edambo no Dormaahene ye hwe eye omanga na mu a onu na ye ohina woye ohini kwasia pa e wo omanga na mu Dormaahene me se me mfa ani di esefata emfa ma abrantie we wa jimi papa Dormaahene woye kwasia nkasa kese wo se ne kwasia wa ye se manta no e manta yi obi a wote mamu a wojimi ya tabo no waye se emu no Dormaahene sa na wote na adwumade we hya ase no na nkrofo bebre na keka de no mupe na no de ye na Dormaahene betena simpie so na ye ni na enim se ohini we de enka wajimi kurampo no enka obetentre no ma bi kakra na nka ye de ache no wono ankasa ni mpefe se atore nchema to oman Ghana eye Ghana mpanifuo emu 8 akwanya akwanhia anya bia so no eye Daddy Lumba ase ewu Ghana ye wa amaniem Ghana ye di adwadwo Ghana adekesi atoyani na sebia buru sebia konto Dormaahene kwase ampanyin pa wono me se e wosenka adwa na nkunya no akuna to atwenda dada epanifo bu bebi se yesi obi ape bagimifo agodie na emom no ye mpane wo Dormaahene pa de me se ankonkonsi wo maame so no o maame awase ni baby kura because ohini kwasia pa de mi hu bida e wo senka akunya no akuna to atwen dada na enso no waye ni jimi ene o te social media so ene wo sole a wo jimi na wuni mpefe se adekasi ato man Ghana ani a yentimi nyi ye ni nsuo mpo emfiri mu na no de ye ena ohini kwasia we Dormaahene egogotena simpie so na wo mu si wo mu ye community labor say say je Burundi ebe o ene omo ye na omo ye ade no enipa aso anko ho ade no omo kokoye no community labor no omo kokoye no se Burundi champion mo se de no enipa ante se omo ye bibi because nipa na obebo wo mu amasa dwumadie no community labor na omo ye no akoso eye Kofi Adoma wonwani ena oma bonani na ninia na oka ho na danfo oka ho ye magreva na nko betuma boa wo mu no ena omu so dia wo nani enti sa community labor no omkokoye ye no sa nkrofo anko ena ade no nso no anye ntra ha enti wo hene kwasia pa Dormaahene ade be de no obeye enti wo ye na adwene se obaba social media no so abetoto ayempia na abusua yetwa ye homla ne yentie nsem potia Dormaahene eka ye ansa na yatoa so Okoda yo to so ani da mo da le nti na bi no ba kan ba ko se na we kwa de tabaka obi a ka tro se e beti ma ko konfon te se mi ama bibi e fu sura agba be to abusia se mote sema Dormaahene di tu dwa no na wai na Dormaahene ye na adwene se wonya platform bi se ya obeka nsema waka atwam dada na sa nsem ye odi betu dwai ye ni na enim se waka pen na emom no sa atem wodi kan sa asem no na orensa na Jack Daniels si ni nchen a orensa enu nti no Ghana fo de enim se ohina wote nsanwiase erensa de ye mfo asem nya asem abusia asem no beka na no de ya na nkrofo ntwi
na basa ene na basa no waka pen na yewura saa asem nim na obia hu se Dormaahene nya no aye jimijimi na yenkotie ensem a Dormaahene jimifo kwasea panyi no oka ne to social media no so ansa na wo ba beka we no abusua yewura mumla ye ba ye beto so na be friend say sika dwa kofi bo free you so abeni ya ga na ba timi kan ngwa na ba timi kan na mo ni America na tia wane say nsane bebre sabaka untie ni na wonhwe mu say nokure ni be ma nokura ne ba na ode ne ba wiase no Yesu Kristo hote say okoma sikadwa bi betofom na ye nne omienu ntinsane bebre wo ha ba ade Ande minim trodi aso minim ne se ade nokre de nokre naka na same kan nokre ne saba menya na me koso aka nokre no na bi wo ho bebre ho amenka he aha menka ne sisi onya bo ndi bi asie sa na ngwa na okure ni baba kama na mani aje fufuro bada na abusiafo ade America kire ho na ne se me se oti se Ghana ni bia o kana bakosem na o ka kire o se ofiri fom ana ofiri ni ba ya ka kire so bwa na on kana okre ebianafo ye free Egypt ne soro ho na eba no ba bia e be fa ko divoa na ye ba 1300 asante fo be konya oba 16 by 1650 na maka wezo ko kamina asante fo be konya na nkonye oyoko akonya oye aduanafo ye konya bebe sisa no bebe ninsenim abusua we dem sempa samate nsem Dormaahene kan ye no na osisi dua se eye asante akunya no kura no eye wo mu dia na wo mu dia no na oyekofo beji firi wo mu nsem asante fo ba konya na nkonye oyoko akonya oye aduanafo ye konya bebe sisa no bebe ninsenim na ohene kwasea midi saa asem we eyi wa no waba betresi mpie so se akunya no ye modia eye dai na sesei wo se ka se sikagya no na okura ye kan sikagya ende wo kan sem bi efa ho na woni mpefe se akunya no ye wodia na afidie wo ba be ka sikagya ho asem ana na abusua minse wo bre saa Dormaahene nanka wo betimi akansem papa bi a enke betima to man Ghana asum se bia nka Ghana fo atode entem kasi atomo no wanya platform no enko ni betimi di akekere Ghana fo ewe papa ntimi fo wantimi pa Dormaahene oye kwasea panyina woseka adwena nkunya na kuna to atwen dadada no yaye ni jimi ento obetan social media so bia na ensemfo ne ensemhi ene woka ede kire etiefo Nemo no ansenya be wo panyi kwasea no na akura bone ti ase dadada mi se mi wo ho ma Dormaahene eye bibi se na wo be kan semfu bi se na ne ye kokọ aso ne ye ba be di watampa ne ye ni abre saa tama ne ye di atam na mpanifo bi se Mmrantiehene jai Mmrantiehene mfataw wo ye odehye na den odehye nkontokwa odehye nyese kwasea mpanyi ne kwaso a wodi san kwasasem no na kabere na majai Dormaahene a wajimi a woni tire nanka mpese wo ba abontene kekenya nsasem Dormaahene ntima kenya nsasem bia o ene wodi jimi no obetena se no wajimi no ho se wodi jimi ba yenso di jimi behia wo na panyina wajimi de eye nkwa na betea nya panyini bia na ebeka asem papa akere wo eti wo a wo hwe wo wuti ba bia wo hwe enye wadwene se me be kenya nsasem bi e de ache Dormaahene na ni tirima ne de no wasa jimi biem wodi jimi ba yenso di jimi behia no because panyina wajimi de saa na etie wose ye kone saa pepepe edema no na wena Dormaahene ka saa nsamfu ni wiye no na onim se wafa ne ho adi nti oba beko
na o expect say nka social media fo ne beji asom na nka akwa say Dormaahene challenge asanteman na enso no fofi anto atana na social media fo say hey ohene kwase a wagimisi a e wo se kadua na nkunya no ekunu to twene dadada no o da so tiase a wo jimie enu to social media fo ni na atene ye e na omudi si Dormaahene so e na kohwe social media so na nima guase poto Dormaahene nima guase papa ami hubida efisi ya wo me a ye started san to kowe Dormaahene enu ane na ye na Dormaahene na nima guase ye e na say ni din fufre de ama no eye kwadwo besia na kwadwo besia so de wo mu taashe turumutia Dormaahene o taashe turumutia pa na eye woman na obo san anwom no o study no me bebrebe ensem amaka epen na ensem ahu se video bi a metwa ya meka say Dormaahene bo praise o de sika se ne nufu ho mo ahu se woman ni video no twa ye no obo praise ade ba abontre because wayi sika firi nufu ho pen ama obi ahu se Dormaahene obo praise. I'm telling you Dormaahene bo praise. Se wo mo brazier pa eye den na nipa na woto onwom no ensem amaka pen maame ni timi di brazier ba abontene eso de kire mo ene da so no abusuase we de mo sempa mo hudie kwaso me say ensema Dormaahene woye no maame na study Dormaahene hu say Dormaahene peturumutia ntina maame na nyom no ni video ye no o share turumutia de baye no na nka de ba de say Dormaahene won tan share turumutia enka maame no a woto onyom no enko anyi sa video we mfama because wodi mpefe say ohene be ni a woye kodwo besia ohu bi da so ye be mo so ye oba obi hu because oba social media so bia na ne ni ya oye ochia no okoto no omira nanim no de nse kaniti no baba ni sem no ye bibi se no de nsa ne nam no kwadwo besia be ma te se Dormaahene timifo na wo Dormaahene wo hu hwanim guase power kope e de ama ho na fast forward afiko bo ne ahase mumu se Dormaahene se adentina de bia wotimi ba abontire beka obi de asem otimi ba abontire beka ensem bia ensem fata na woni ni fie asem no onu de bia obeka obi de enzo yensu ye de bema no ye bebusa question Dormaahene se ne wunya adaje etimi nya asante ho adaje no yensu ye busa wo maame e de ba de pa na timi ku maame a as a judge wontimi hwehwem ema obi ehu de ku maame nanka Ghana etimi ka bi mam because according to the statement ye hu ye no ye say o maame is alleged say wo maame ebra na mu sie no na ni ti entwa so na ni kuntunsi ni ena na oda de kanim enti as a judge wadi judge wo ye high court judge na wontimi hwehwem de enti eku wo maame ni pakura wo mu ku wo maame eni ade kropote ye wo maame so obi ku no so obi anku no eye dan ye sie wo maame a ne ye say is alleged no mo say ni ti entwa so ti Dormaahene hwe jimi pa wa jimi wo sei ne nti utimi find justice emfa ma wo maame wu kwase wu pa ma me say na eni enyan eti ye busa Dormaahene brabontina be ka kire ye as a high court judge a utimi find justice emfa ma wo maame abra wo maame wu kwase wu na wo maame oda asem ado a odi aweho brabontine sene utimi ka asante asem no brabontime chechire mu ekwan maame fa so wuye na find justice efa ma maame because wo ye kwase ampanyina unitire o se sanse wo ye kodwo besie ntino wo wonu asem wo se ema bi pewadiw na ema na no mu pewadiw ni na wu dwane kwase atie wonu asem ya ba be fi court wo be di na oni me pa ne man bi okogu o bonu se wu ajama ya ba di just ajama ba di ma da no ya nya ho ko se ba bi because ba yese o si kan na ba di answer na bi kon na ba ni na bia ba ajama ba bueno si ya ba no
Asa o yese wo ye dede. Ana say bikura be dia sem court. Obi an wo mani man ya judge. Ya court. Ate o ka kire interpreter ne se ben kan kire am say. Aba na ne kwakura. What is second se me misa so free. Ola pandan me. Ma be dia se me man sro. We no ya ne be wa nsi. Nti ya ba court we man nsi ka. Uche kro baba be dia. Now when you get an amount of million, you are the man, million, 9, the man. Yes. The question about you, Abusia nwa sample, someone mo tedie kodwo besia no kan enti Dormaahene ni new name ababiem eye kodwo besia aka me maame atumifo aka me yere atumifo odwan bema na wo mu kurampo na wo mawu ekono abrantie we ka asem bi na na asem o kan no wawu ko na emum no eye no kre na Dormaahene adumabadu ade ko fi adoma wonwani nani aye sacrifice sani ebeye a the 25 years anniversary na wuti ye no ebedi mu moja omoka moja gui obi mpo ewu ewo ho samo amahu abrantie na obedi nkwasasem bedi Dormaahene chi no obewu no nsem a okadija Dormaahene no because Dormaahene was study Dormaahene say ni tikoto adwene mpo eni ni trim because se bia bu se bia kronto wo mu nkwase anoma na omkoye no ho no anyi ntra ha obi ampo kurampo nim baabi a omuye ade no ena ade kwan na ekọọso no kwa na obi ante ho asem enti se wa ma use format amu Mmrantiehene di amu asantefo di a na ade na nka obi anim ni biem enti sa asem yo obeka ye no onim se bia ebe ya ade foforo na emom no eye me de se social media fo asopa Dormaahene no ma gu nanim ase na se bia ka o ma me a wo hyefom o dwan be ma te se Dormaahene hwediti ohina wa jimi se o ba social media so a o pesti ni si o se de hwede num pacha ohina kwasiampanyi na te se Dormaahene hwe wanum pacha pa o de to onko pesti bi pesti na o de to social media so na jimi kwa na o de ba dan so ye di jimi be hia because eye se dia na ye kokwa aso eye se dia na ye ni age eye se dia na Mmrantiehene madwuma ba papa because media ni dia se fata na mde ma matiefo ni na se kame gu nyoma mu ba se wo hi kwasiampanyi ni we a wajimi a yo se ka adwana nkunya no akuna to atwe dada no ena adwana nkunya no abon jimi ena oba social media so a nanim tafu se fufufu na yetiem anado eti Dormaahene me ka kire wo sa jimi sem na wo ye no eno ne ye pe sa wo be ye ne 1000 ye be ba 1000 na me di nkra we e de ma eye Don Dormaahene mahama eni aban panifuo se ne Dormaahene moyi na se kunya na manfa api ko judge na mfa ma no ene ode ho yaw e ba abontena obekika mu no na me ka sa asem we e da kire Ghana mpanifo se sa brantie we ni jimi na wo ye no Dormaahene kodwo besia se ma anhwe ne nyoma ni yi a entokwa ntwamu o me nkasa me frefre ntokwa na emom no abrantie ne nyoma na wo ye no entokwa tani na wo frefre ene ma o man Ghana na sa Ghana fom na esi fom na mo man ntokwa besia mo obi nkasa bi a eye majority ni na de ba ye na emom no esuko nyoma kodwo besia Dormaahene jimifo na ye ka no kwasiampanyi te se no ohene kwasia we ami hu bi da no mo nkasa nkyere no se ne be ya ede asumdie ebeba na we na wo soso jegum no eti se de wo twa patro ede atum no na de ho na ebeba se ne ntokwa bitimi pie free baabi no sa pepepe ne ntokwa bitimi asi o man Ghana mu me nkasa bia me pre ntokwa ende de aba na emom no de Dormaahene ye no eye jimisam ene ntokwa na ofrefre no twa ntokwa ntwamu na nsia na Russia fo eba America ebe so wo nioma sa pepepe na yetwe ni ba o man Ghana mu a bokunto kwakra ntwamu eti o man Ghana fo mpanifo momfo na esi fom na de Dormaahene ye no ni jimi na wo die no na man pass papa bi anka nche na me se eden ketenkete si na ja edam abusua me se obre ye ntwa ye homra ye ba de wo bia de beto aso abusia se matenwom no mo hu se enwom na oboye no oboma kodwo besia Dormaahene jimifo no ono ene ye boss anyu wedi ma no na abusiafo bomodian se obehye video no wa like no wa comment no wa kire wa adwene na wa nkasa wa hu se de
Dormaahene was a fata temdidie anase wonsem fata anase yengu anase yemiamu biem because ohina wagimi de Dormaahene mi hu bida adwuma badu kodwo besia sa jimi sem na oti social media na wudie no eno ene man cry ye bible ntena ye di nyansa betu adwum because why hu kodwo besia na jimi na oti social media so na so bedidia yenso ye di jimi besia because kodwo besia wagimie Dormaahene wagimie ono ene ye bon krabone di ba wiasim because se amon krabone ama wiasima sa panyi kwase we ya wagimi se no sa nkra no ye ne ye betia wo mu abusia so oba so abomodian se wo de be che no calm down because fire no afi na ye ba be miem afi na ye ba be hye mu kena ne miem che Dormaahene se afi na Mmrantiehene matiasim na ye nyanyae ye be gina mu akopem se ye be sie ye maame ye be ye maame ye be kakra ye be kra ye maame achikura na ye sa de Dormaahene ye no mi social media so ampaya e be dey e be dwa. Peace out. Just about to be na se wunim nyansa na asem bi ase na wa amfa adwene nyansa anton na wo katim samwa. Yes, we di jimi be yi wa no.